Bismark na aye abofra wadi mfie aduonu enum 25 years a ofri abekwa asusubri so a ewo Eastern region. Abofra ma mechemu a odi eye afeba akokọ nanim na ohun se adeketo bi asi eye abofra yi nanchemu. Na wachase de ne ko hospital etu ho anamon saa. Yare ba ye no anche bia na abofra yi papa efri mu. Nti na akwa akoye arehosem de ama eye abofra yi maame. Na maame so enya adwuma bia nti ne kakra na wo ho nom no ode hwe abofra ya nti mfie be aduonu na 24 years nie no abofra yi ade yatimi ahono ewo ne nchemu saa ama sesi eya dune na ase abofra ma michiremu a omude atwa hospital kwan saa na enso sesi sika doctors for ehwe no sika wontimi enya sika wo hwe sisi am 80,000 Ghana cedis kana sika no 800 million. Adopters for wanya 800 million abofra no ne ho adwuma na ebe den kakra. Nti se abusuan yi ehia 80,000 Ghana cedis 800 million ansa na abofra yi adopters for atimi aye na surgery. Na ya kese kra mpu ene se abofra yi ani achi na ni benkum ani achi no enso atimi ahona ama sebi abu ato eye na ni ba no so. Nti se no so de na ni mienu no behu ade a ngise wo pija eye na ne benkum no sene na ni achi na asi atere abeto eye na ni ba no so no ngise wo pija ansa na watimi ahuade na akwa ya rahosem nti wonam ho nyina na ni ba kope eye na ni fa no pe na otimi de hwade so beti ni benkum no ahwade a ngise wo pija eye na ni na sebi ahono ato na ni ba no so no nti na akwa ya rahosem na wo hwe no ho so so wutimi ho se nyoma bi agu no ho abujan se Bismark maame esufre ye moa abrantie yi asemi akwa ya rahosem a otwa ho a entwa obo wani ana akwa ye nisuo ne papa aka baabi papa ananka se bi wo be fie no ani daso no waka baabi amana akoka na maame a ose bi odi kunanko ho abusunya obi amfa ne kakra emfa ye mba mo ni na mbesia ewo screen yusi ni ntimi fanje eye Bismark enkwa emfa ensi ehonom yesi nipa benya wa na efriare ama mene wanse na efriare Bismark ekọ aye amane hunu kasie mu moma ye nyina ye moa no na ono soso entimi enya enkwa ana ye nje ne nkwa emfansi ehonom yankopon ehyiawo se wuyibi na wode aboa interview we so wani ji ho a bo modi aso beko YouTube no search for Bonesman TV like it subscribe it subscribe na so a adoma keto be ba nchen na waboso na select all na ade bia de betu bia no wonsa atimi akabi bo modi aso be sanso a share me wo no free na kwada bremu na bibie ni ne ho afi o ho atranse a oba no e ho se ade na pon kakra wo nchemu se eni na ni achi enaja esi pompo ye de nako ya resabia ya hwe na ye koye ni mo na ehu se enye pompo afi menene papa enso ye to wana mo ana ni papa di be film te ni papa film yi ayese akoda me nkwa me so medene kwa na se misika so sa ama sa meti abefie ansa medene kwa bato ye kwa esika ye tre ye nya yaba ansa mu ye sande ne ko etibie e ho nso saala na ja ade te hwa mu de abehu ye te me haoni nti papa sabi onene wo mofra yi no papa na frimu acha amusi ampa 800 million mra nso ameni bu afọ bi ameni bi amasande na betra fi wani no we na wo the other side we atoso no utimi peja uhu pata peja hono mama nti aya hono na ahono amanato abu atoso sa pata jewa nti ayese ni de kese de bia no kata so se ya pata na wo hano so so e bia me hwese so me pese sorry na o me hwese ne ayi ne sitie mra ne si na me hwe au ntini nchemu na ahono saa no peja watari ne kakre mawe ena dia san gunu ho saa no mami ho anim
Oh. Abusua minim sene me hunu ahono na no uputi mpejam sei. Emodu. Oh Jesus. Abusua we dey madaroma we are very critical yipa menim sene me bia mo kire do bet we dey sika 80,000 Ghana cedis 800 million menim say boom but madaroma we dey madaroma mesremo na animani mu yai no ne obia betimu bia no onyi na onye ba utimi nante kama utimi nante kakra kwa wanim kakra ma mewe Mr. Mine isre abusia ni nyina o man ni nyina ni mu ame na me ba nya hoto isre oda o mu ame ni bu afọ bia Pachane. Abusia menim se ne wahu yi no oso ho adwuru ye pa enti we de madaroma me mama kasa ne ho bebre abusia mame enye awo sese me de dwuma de nyina esi ha no wit ma camera de na wo ka hwe obia wo hwe obia na chaw amanfo ahwe me nyina mpa me wo mo chaw mo ni mu ame na me ba nya hoto ame na wo mo ase